Yebeda yenewrade Yesu Kristo a oye ewiase agenkwa no ase aropenso onam na humo broso adoma boaye ama arepa hanso apie nso se onimashia ewo salvation our platform iso a you must sound on the bell. Yebedin komo afa yekra enkwaje ho. It is a wadrone live no Facebook, YouTube, TikTok wa. Eni yentina kopim se no nsia ebobo apamu. Se o saka live video na no share the amafofro na wa drop your comment ye beken kai na bibia ayekama yima Chris asu dwenga amen na pom to say oh Chris adom hanso boko position we na ma camera and capture Bible no bet me afa di kura na ayo se bibi aboko oze mantonga oba de adum bi aboko de radio sibebre na so Kristo di ache ya sam ketwa ade ache ndie na ezese de osuma na adwuma no egusua eyo ishranka erade ninda amen abeso life oh avato ejire na setting video yewo Kumase Sokoba Wood Village Bola Junction True Faith Church International eye udifo Sabakani Jacob Bechi asye ana mebacho aropei utienka efre di so saka video na bomodna na share la video no mafofro the fa comment bro ukwara we ni ukwara bia yishia ebombae ifiere bia watch night memenda na ye asore nti woni asore bia kwa mekamfo ukwara jidi asore edemaw anopei ebra so se ye no che Awurade asem ndi eni entra kwapembra yede dwumadie no ebeba wiye aye nyame asem nti no yebekọ Sabakani yima ho na watu dwumadie no ahye Kristo nsa na enu achi no anopai de Awurade wo man no yede atoa so aba de yima odifo ebacho bebre fe kompa bomo yara wasi wonyam poti asefo a 2 million monyamo wo adumura sedanka odinda amen idawa sayo pe 2 million ho mobro kese ne so amara pachi asumdwi mu ebredu se yede wa asem konkron bro man amu 2 million domo ho mobro no obasa kese ne so ija okasafo so nsa ija aso ne akoma bia nso ba wanim bamu ho ade no 2 million mefo kasafo mu nkasa na asamno be kwa wiye no ma nam asamno so anya wagie na fa wudi ama nkra na mutumi no adom no abasa kase no so bedi hene wa asem yimu wa bre tumidie ne mpanie biara se onyame a wo tumi no e dawase e wa adom ne nti amen amen mo erashima o camera no ho position si asi wa yinenim o peja na dia ba da be fabra fa peja Bible no na fesiri si na anase ebetimi aten ho kura se be ya se ubetimi asetene sha ya da Kristo asibebre ya bompa ya wi
nti yɛba bɛtoa asɛmpa no so. Ewiase asetena yɛtie sɛ wobɛtena asase wei so na woanye Yesu Kristo ani na abrabɔ a Yesu Kristo bɛbɔɔyɛ no sɛ wo so wantumi ammɔ saa abrabɔ no bi a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛnya anigyeɛ dɛ ɛdi akyire. Na mahunu sɛ Kristofo bebree ne nipa bebree ɛte ateasefo asase so a ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmagye Yesu Kristo adi na nka mpɛ sɛ ɔmo asakyerɛ ɔmo adwene ayɛ deɛ Awurade pɛ. Na masɛm a mede ba no hɛ yima twerɛsɛm no ɛda hɔ no Bible no ɛnyɛ wiasefoɔ dea o, ɛnyɛ wiasefoɔ dea, ɛyɛ Kristofoɔ a ɔmo so ɔmo agye Awurade adi no a ɔmo pɛ heaven akɔ no ɔmo dea. Bible no ɛyɛ ɔmo dea. Paul ka asɛm de kɛfa mo bɛn sɛ wɔn wɔn mfra yi mu no. Yes. Ikubu aten. Enti sɛ opɛ Onyankopɔn nkyɛ akɔ ana opɛ Kristo nkyɛ akɔ paa na wamfa twerɛ mu asɛm anya dwuma na woyɛ wadwen sɛ wode wo ho nti abrabɔ bia wɔpɛ ɛna wobɛbɔ a ɛbakyɛw sisa wadwen na ɛnyɛ yie mfa ma daabi. wɔn ma wotumi kɔhyia obi na ɔka nsɛm ne fa twerɛ no ho obi kura tumi tete baabrum obi tumi twa gyatom no ahye no obi tumi kyekyere no wɔde no mwi obi tumi tete baabro no na ɔde hye ɛwɔ mɔlu bam si hwi ni Bible obi tumi ɛtete na ɔde ayɛ ne toilet true ɛna ɔde kɔ toilet ɛna ɔde twa no to. Hallelujah, amen. Right, entiete nyame asɛm so dabi. na wɔn mo ti sɛ nyinaa no ɔmo boaboa abufuo ne nnome ɛde aba wɔn ho so. Esa. Eti merofo a wo hwɛ me na udo Kristo asɛm na wutie na no pɛ no masɛm a mede ba no tie ne yie papa tie ne yie ɛfiri sɛ breguo ɛya yɛntrɛ nyame fie kwa o de bia yima me kasa asɛm wei obi a wotumi dware ɛkɔ asɔre fie biara no me se yɛntrɛ nyame fie kwa dabi adwuma yɛ kɛseɛ ɛda ho sɛ wosɛ wɔnye Yesu Kristo adi na ɔpɛ heaven akɔ a ɔrɔfo a wohwɛ me ɛnyɛ bɛtɛɛ saa wo nyɛ bɛtɛɛ ɛna asɔfoɔ bebrebee ɛntimi nka nokora nsɛm ɛnkyerɛ nipa leaders a ɔmo God's ministry mu no dodoɔ no ntimi mfa ɛnkyerɛkyerɛ papa ɛnkyerɛkyerɛ nsɔrema na yɛna saafoɔ no wura fi sɛ akena no a ɔmo ɛwɔ ɔmo n'aseɛ no ɔmo na ekobu wɔn ho nkɔntaa yɛ na ɔmo wura fi hwɛ yie nti arapa yi message a mede ba no mepɛ sɛ ɔtiefoɔ bia ɛne ɔhwɛfoɔ bia a wohwɛ me bia no wotie ne yie nkwagye na fam nti mansa mede bato ni sɛ twɛ wo firi abrabɔ bɔne ho na ɔhave nkorɔ kwae ɛnsi tie ne yie okristo ni twɛ wo firi abrabɔ bɔne ho na ɔhave nkorɔ kwae ɛnsi ebinom de ahyɛ ase a ɛsie tie ne yie
ebi heaven kɔ Kwan asase esi kyɛnkyɛn nyina fufu ne na meka kyerɛ ansa akurase sɛ obi adɔ afuo ɛsa na afuo no a wadɔ no kwan no a ewuram kwan no sɛ wanom ne fuburo so a na ɛkwan no hyɛ ase sɛ efu a na wampɛ ho adwuma anwa etimi fuo a afei ebɛmu bɛ so ɔbɛ sɛ wokɔ afuo no mɔ no na wuru afuo no baabi ɛkwan no koraa da ɛkwan no twia ɛkwan no areɛ bɛyɛ very good sɛ sɛ bɔne nti dodoɔ no a heaven kɔ kwae atuatua wontimi mfam because ɛnkyɛnkyɛma ne nsansɔw afufum ɛne nkasa hwerɛmo yɛ agye kwa no so afa praise God adi nhyɛ nipa no bɛtumi afam na nka bɛso akɔ n'afuom ɔdɔfoɔ mese sɛ wopa ha bi akɔ a twɛ wo firi abrabɔbɔne ho ɛyɛ simple yes bɛbrɛ heaven kɔ kwae ɛbɛsi because wɔn mu dɔ wiase ɛne mu abrabɔ yɛ a ɛyɛ wiase ne gyea no ɛkyɛ wɔ Nyankopɔn asɛm so yɛ kristoni araba yi sɛ ne mani asi aberɛ no ɛfiri sɛ asɔfoɔ no a yɛne ɔmote nsɔ da mɔ no dodoɔ no ara no ɔmo ntimi mfa no kora nsɛm nkyerɛ Nyame ma kyɛnie mesɛte kamera no yie na sɛde bɛyɛ a biribia bɛtumi ayɛ kama nti asɛm no ye nti yɛn deɛ yɛtumfoɔ no ɔpɛ sɛ deɛ woyɛ bia a ɛnyɛ no twe wo firi ho gyeme so amen very good ti asɛm no ye ɛsɛm asɛm ato ne sɛ twe wo firi ababɔne ho na wo heaven korɔ kwae ansi yema asase ati suo no sɛ wofiri wiase ba kristo mu a ɛnidasoɔ baako pɛ ne wɔ ɛwɔ kristo so mu ɛnidasoɔ baako pa a ɛyɛ papa a obi ɛhwɛ kwae ɛwɔ kristo so mu no ɛyɛ heaven yes sɛ saa nti mpa wɔ bi ɛni hɔ a woyɛ yɛ mistake yɛni ba bebree hɔ no mu a bɔdɛnti ɔbɛde te asase Nyame fie no ɛmfa nkwagyeɛ ɛmmerɛ ɔmo kra ɛsɛ ɛnɛ nsɔre ma bebree bɛɛ ɛtete asɔɔ da mu a ɛnyɛ heaven nti na ɔmo te hɔ onim botaeɛ a praise God amen ɛnyɛ heaven nti na ɔte asɔɔ da mu sɛ obi bɛdware afa baage asɛm ne kɔ ho akɔ mpaabɔ bea a ɛyɛ problem ɛda no soɔ gyemio problem a ɛda no so ɛno na wɔkɔ sɛ awurade mmoa no na ɛmfiri no so heaven ni no adwene so wo sɛ aberanteɛ bi adware ntam so akɔwura Nyame fie a ɔte sɛ sɛ aburokyire wokɔ hɔ a ɛnkyɛ no ayɛ yie nti sɔfoɔ momma mpae ma me na me nso mentimi ntu kwaa no bi halleluya amen na yare momma mpa me na me ho ntɔ me madwuma asɛe awurade boa me ne madwuma nyɛ yie saa nneɛma no nyinaa no honam fam no ɛho hia wɔ ha baa mebɛ sɛ meka kyerɛ wɔ saa ɛmfasoɔ ni so saa ɛfiri sɛ adeɛ bia na ɛntena hɔ afebɔɔ no yɛmfea wo nto so na ɛdi nipa hwɛ mmɔ ɛri sɛ wohwɛ me na wotia me a mese anɔpa yi abrabɔ bɔne a onipa ba a ama ne nya nkwagyeɛ no twe wo firi ho nyɛ saa
wo ha be go akwai ebesi Esa. bani nti Enchema be fum. Sao ba Kristo sumu a Bosha bakopa ene Kristo di ahye 1 John chapter 2 verse number 25 yamfa sembu ho John wo ma din kan etim yerum ya aduonu me enum no wose na board ya hye ne dan kwa tieni o onyame asam se Bosha Yesu Kristo edi ahye no wage se Kristo fo papa bo ne dan kwa ane dia bai dan kwa. hallelujah Amen. Bosha wade ahye eye dan kwa Esa. Sa Bosha wei enye wiasefo Bosha tieni ye Esa. Sa Bosha wei ankoma asorokofo Dabi. Sa Bosha sam wei no ankoma akristofo Dabi. Ekoma atrenefo no. akoma tenefo Esa. wọ́n mú jẹ́ ìrísí Abrabɔ ní ẹ̀kyẹ̀rẹ̀ díẹ̀. Nombo mo kra no mu pedua nyina su ama Kristo no. Sọ́jà sí à. Esa. Ní wọ́n bá mu wọ́n akyi. Ane. Ẹ̀fọ́ Kristo asẹ́nu ato ọ̀hún so no. Sáà bọ̀ ṣe wei ẹ̀yẹ wọ́n mọ̀ díà. Esa. Enya so do kodi. Asọ́dúnkọ́ ni. Praise God. Amen. Wọ́n sẹ́ Bosha. Wodi ahye no. Wọ́n di asáyà. Ne dan kwa. Ẹni dànkwa. Esa. Bọ̀tà bẹ́ẹ̀ ntina mẹ́pàtọ́ ti asọ́rọ̀ fi ọ́. Ẹ̀nà Kristo ní bá ti asọ́ dẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ti ọ̀sẹ̀ asọ́rọ̀ ni mẹ́ jáì. Ane. Mi nkọ́ bi o. Dabi. Adaya me yare tina fie boso me miensa Ya mehweme. obi a mehweme Ane. Sister mage yare ya die. Dabi yare ya kwa ho. me nya yia Ya mejame. wo mu ba no mu tu ni para bae Ka baba. oronso ni kurom ni sede na Abrabɔ ni nyuma zitie no Ya sebo. odi ni pray na kakra kakra ni kurom wagidi Ei. ano ba gwa so odi no abɛbɔ asɔre firi kwa smashi Oh. onya yia Obi anko. na matu bɔfoɔ obi okurom ansi hɔ nsa yo no ntino asɔre no me jai Wo ko bio. me banki so sumu me dwuma asɛe nti asɔre no me jai me ban nyame mu no ɛno no bia honam fam no ɛyɛ mfasodeɛ ma me no Minya bio. sɛ menya bio Dabi. nti saa na tiadeɛ a nyame so mpa ɛso ni mfasoɔ Meja pa ba bia. nti saa na tiadeɛ a ɛsɛ me jai Esa. wade bɔba ne nkyɛ Amen. ɔsɛ Bosha a ɔde ahyɛ yɛe Ene dan kwa. ɛne daa nkwaa Esa. nti obi a mebakyɛ wohwɛ me na wokyɛ me bia no mepɛ sɛ mede bibi wura wɔ atwuma no pa hyɛ without salvation yɛbɛyiri onyankopɔn mu no adeɛ bia ni hɔ nom a ɛyɛ mfasodeɛ ma nipa Dabi. You cannot enter to the heaven. ɛwɔ asɔre fie Esa. gyame so amen Amen. Bosha a wɔde ahyɛe Ene dan kwa. ɛne daa nkwa Esa. saa daa nkwa no eternal life no ɛnyɛ nipa bia ne bɛnya Dabi. Ebi benya bi nya bi. ɛnyɛ nipa nyinaa ne bɛnya God should bless you Mr. Francis ɛnyɛ nipa nyinaa ne bɛnya o Dabi. sɛ wabrabɔ ansa amfata na anyɛ sɛ Kristo deɛ a Munya bi. wontimi nya da nkwa no bi sɛ osoma ne ɔne yɛa ne wabrabɔ anyɛ sɛ asuafoɔ no yɛ dikanfoɔ a wɔmne Yesu Kristo nante kyiri mu no yie a Munya bi. ɛno so nsa ntimi nka Dabi. nti anɔpa yi ebia ne wɔbɛgye Kristo adi ebia ne wɔba Kristo so mu wode hɔ bɛfɛ nwankuo no mesra wo bama ne sɛ ɛwie sɛ blabɔbɔne a na wotim berɛ bi atwa mu no wobɛgya akyiri di Ane. bɛbrɛ titi Kristo naase Aisa. ɛna so bɔ wie sɛ blabɔbɔne Omo nsa tiro madwe. yɛ mo nsakyerɛ mo adwe So ti Kristo mu. wone saa a wobɛbrɛ togo Esa. Brigu nso ye ya. nhyɛnka ɔbaadeɛ din Amen. nano Paul bɛka asɛm de kyerɛ 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 bia wɔma me ɛno a mawura hohohohohoho rescue God should bless you mawura hohohohoho Ora be ho. ɛno anwummerɛ no a yɛkɔ ayi no Kurom no. kurom no na yɛba ne yɛkɔfa G
ane atwa bɛsii wɔresɛe bɛkwa runabout ɛne awura mu hɔ sɛ hɔ yɛ de nyame o sɛ hɔ no mehɛda nim hɔ area hɔ rage na yɛwura mu na yɛsi yɛ pensuo bi ato wɔ kwa ho ne anom kɔ ne abrɛ na sport bi ɛwɔ kwa ho na kɔhwɛ machines yɛ yima yɛahyehyɛ ɛwɔ bɔs wɔ ne ɛdwom a yɛbɛwe nsa akɔhwibra yɛ a yɛahyehyɛ ne saa na deɛ ma mewura ho kɛsɛ ne sɛ wokɔsɛ mmaa animonyamfoɔ a ane ɛmɛma animonyamfoɔ bi a ɔmo tete hɔ a ɔmo we nsade a ɛsɛ ɔmo nyina so a metewa na mewura ho sɛ sɛi akristofoɔ ane ghanafoɔ nipa binom a mebɔmekyɛw mo ntie me mehyia mu o awiase wei na yɛte mu no ɛne Abrabɔ a ebinom ba no mebakyɛw awia no ɛnyɛ papa masafoɔ no sɛ sɛi akosubra ayɛ kristofoɔ bebree dɛ akosubra ɛna ebinom ɛpɛ wɔwɔ berɛ ne adagye a ɔkɔkɔ transport ɛne ɔbaa agye n'ani ahuhu dwom ɔberɛ ne adagye a wane ne nya fofoɔ a ɛbɛpie akɔ mepakyɛ bebree baabi ne kɔ sɛ okristiani atua no ma ɔkorɔ wɔte asɔ dɛ ma no ɔhɛtaa sɔfoɔ yɛ no pɔw tamokɔ yɛtra sa kyɛ na sɛ obi apie ano anadwo nɔnso agye sɛ abɔ nɔpa nonsia ansa ne wɔba fie na awurawo sɛ wonu sɛ saafoɔ no nyina nso kokɔ asɔre o wɔte Roma asɔɔdan wɔte Methodist asɔɔdan wɔte Anglican asɔɔdan so ɔgya sɛ wɔte Pentecost asɔɔdan wɔte CAC Assemblies of God praise God wɔte Chirikoko asɔɔdan owiawia no ho so ɔgya sɛ na wakɔ baabi a gɛsa so a ofiri sɛ gyirifoɔ nhyɛ da ni hɔ bra deɛ woyɛ no yɛhu o deɛ woyɛ no yɛhu wofɛ wo sɛ man of God difoɔ wotim no ɔba a ɔnya wo yerɛ so ɔte aseɛ ɛkɔda gɛsa so tɛ sɛ ɔba yɛkwan so ha sisɛ no gɛsa so a nipa bɛhu no because area hɔ obiani no na ɔbɔ pa na ɔkɔ ɛyɛ ka ne sae ɛyɛ nyinahi long journey hɔ deɛ akura sɛ obi anhyɛ da ni hɔ wobɛkɔ kyɛm praise God ɛfisɛ Onyankopɔn yɛnsi na twetwɛ deɛ onipa guɔ no ɛnoa na wɔbɛtwa me sɛ anɔpa yi mene adɔfo no binom kasa masɛmatoni sɛ tɔmfiri Abrabɔ bɔne bia hɔ na heaven kora kwan ansi ebinom deɛ hyɛse a ɛnsie bɔne ntia gyeme so amen mama nkɔtɔ hye bikɔ 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 wɔtɔ sɛ wɔse tere ne ho hia yɛ odidi ni righteousness ɛho hia sɛ wobɛtire Kristo mu bɛtira asase wei so na woantimi a mmɔ tere ne braa na ba wiase bɛyɛ dɛn akristofoɔ a motie me ɔdɔfoɔ a wohwɛ me na wotie me tere ne Abrabɔ ɛso wɔ mfa so o sɛ woantimi a mmɔ tere ne braa woka nkwagye bɛyɛ den ɛfiri sɛ honam ne mogya ɛntimi nya adeɛ a yɛna Awurade Yesu Kristo ɔpɛ tiɛnie honam ne mogya ɛntimi nya adeɛ a yɛna Awurade Yesu Kristo ɔpɛ ɛrisɛ wobɛ Kristo mu a adeɛ di kan a ɛsɛ sɛ wohwɛ akyira kwae ɛyɛ Holy Spirit ɛna bɛ guide o honkonkoro ɛna ɛsɛ sɛ wohwɛ bi akyira kwae sɛ wontimi yɛnya bia ɛbɛyɛ den sɛ
tiri ni Abrabɔ ubetimi abobi eti enyo usuyam sumwa dodo na tete aso dem horma onkunkuro mu ni bi da bi onum de yede esanso ne onkunkuro nti bone abayi ni padua eche bibia esa eti nyame asam se tiri ni Abrabɔ ya bono ehu hiye esa misalo pai orafa o shame utimbo tene bra eno ni asam no misalo aropai misalo sa uti Kristo na asio obi misalo ye Kristo ni maba utimbo tene Abrabɔ mibo ona problem no no utimbo tene ne Abrabɔ hallelujah amen okwa ya jina tum se machine si dia eba se yampa kwareto ya oya ade esa ya tongra ani yem vidie nje ho estimate no be ma ne yem tobi ti asemni ani osemate me fresh shop na me current prices ya ewo ho o confirm yansa wa na wa frɛ baabi okoto ne ma no bra me ne perifo bi ba ani we say osiambo no 500 Ghana tozo speaker no and also for 200 tozo tianio na wa check bibia enti ekari nyina si titiska no 400 million ene currency baganza 40,000 so they say bibia ono no mfa so mu 5,000 akwajere kwade na nipa no wo to machines ni so nim se we ye Kristo ni ye sofo omo ja to ne me nyina wie ya wo ja won mo kwai ya ka ne tu ya no aba ofachiri no aba bra you know ne ye fama me na me fa o balance ma me fa share ma da tuma bi ni dia ni no wo be sha no atokota produce fie ishema no da kem na what born was for hene hallelujah amen wo be coach because we ya can say comfort I tell you what now me see Abrabɔ bone ebema ni pa bebre heaven Korɔ Kwan asi nchema ne yakomore so wo so me na wote Abrabɔ bone bia mu a sisa wadwe esa jeme so amen ko verse number 1 wa twa say ana sabu ne so won wantre no tianio Paul say ana sabu ne nsa wona wantre no wona wantre no enyo nyankopa ahini no enyo nyankopa ahini mo mo wona adam so bintina onya heaven go esa hallelujah amen so one tenia oko heaven a enye edisuate ni Abrabɔ esa jeme so amen ko mo na adam ti se ya mo bia na da ye edwamamofo ani abosonsomfo tienie kana baako mo hweye ani obi a na adam edwamamofo die dikai eye edwamammo esa eno so ni ade na Kristofo emfa ni agoro no edwamammo enye trene ade dabi edi obi a wuti Kristom wadi Kristo di ti aso dem na wo ba dwama bia no esansa edwamammo enye trene ade ntino question mark about heaven kro ekwa esa ya semni osimu obi a na adam ani dwamamofo ani sesei edwamammo no abaye komo asofo nkura mu ni se boni bia asofo obi timi ko be dwamai o Kristom sofo timi hu onganwe wakata so obi timi bo dwamai na nyinsa piem na sofo ayre ko de na ene Kevin kona ko ho busua ententententem na monye no ade serbe ya enunguase mba nti organa asofo ne asofo bebre wo system no mu abrada asoreba
ɛne ɔba kɔda no nyinsɛ pie no ayɛ quick sɔfo ntimi gyina puppet so ɛsɔ microphone mu hɛdɔm egu fam hɔ na wadena so sɛ ɔno ɔba kɔda no nyinsɛ ba bɛbɔ amaneɛ ntɛm nneɛma anya yehu no aka nsi yo ne yehu deɛ bɛyɛ ne yɛma anya ɔba no adeɛ sɛ bɛyɛ no nguaseɛ ma Bible say yɛnyɛ adeɛ bi afɛfɛɛfɛ na wanunu som no na kyɛ sɛ sɔfo no wodi wura nsɔre ma adwene mu sɛ ɔmomuru nwaman gyeme so amen adwumama anya abapapa a ɛsɛ sɛ fifiri ɛwɔ kristo asafo nti asafo bia adwumama aba ɛwɔ mu bia no entimi nya nkɔsoa na nkonkron so entimi ntina hɔ nti ghanafoɔ sɔfoɔ binom dodo a ɛhwɛ me sɛ wotia mi a mehyira wo twomfiri adwumama ho ɛyɛ bɔne a sɛ wotom sɛ kinkire yi a wankasa wotwa wo din afiri nkwagye momanim wotwa wo din afirim nti sɛ wotia adwumamama no pa yi a metuufo sɛ sisa wade ntantam nyɛ saa wohave nkɔ kwae ɛbɛsi nhyɛnka ɔbadeɛdi wɔse mɔmɔ na ada mo nti yɛnhwɛ no obi anada dwamamɔfoɔ ɛne abosonsomfoɔ abrabɔ obi wɔ mu a anaasɛ suban yɛ obi yina di a ɛbɛma no have nkɔ kwae si na mebobɔ so no yɛtɔ so mmienu yɛdeɛ bae adwamammɔ ne adwamammɔ ɛne abosonsomfoɔ mente aseɛ koraa sɛ nipa baabi a ewiase akɔ agoduro yi nipa ni agye abosonsom ho saa odwen ho a wɔnte aseɛ abosonsom ɛnyɛ easy wɔte aburokyimam ne nkrata asɛm ɛho ayɛ den na asoma no wɔfa ase asoma no wɔfa ase ɛtumi asɛ no de sika sɛ wɔnkɔ bani wɔnkɔ ɛyɛ kan sɛ kentampa kɔyɛ duroma no wɔnkɔ yɛ duro mfama no ɔbɛbɛsɛ tumi hyia bama sɛ ɔgya sɛ ne wɔtumi bama yi adɔ no na ɔdekande kɔkɔɔ ɛnya zɛnketo mu dekande kɔkɔɔ ɛnya zɛnketo mu ehu adɔkɔkɔɔ de ebu nsɛm dɔɔso ɛnwu aduane na ɔde afam ɛbɛyɛ adwuma sisi a aduane gali nti na wɔn mu ta nya twerɛ yadeɛ ɛne bɛyɛ no nyinaa yɛ wɔn sɛ yɛde fa ɛtɔ mu na maame ɛtɔ no so yɛde ho na ɛyɛ abɔntene tɔ na ne nana fufu no dɛn kusua bɛɛ wɔ ha atwa ho ahyia wone so pɛ w'asɛm woti wie yɛ a wɔne bɛteɛ na asi duango na wɔyerɛ saa halleluya abosonsom sɛ wote kristoom sɛ ɔte aseɛ na sɛ tumi nya nkokoduro ɛsa nkɔ kɔmfɔ nkyɛe a huru sɛ wohave no kɔ kwae ɛsi agye sɛ ɔsesa wadwen gyeme so amen sɛsei asofo bebrebee ɛmprate sɛ abosonsom ɛne akɔtosɛm ɛwɔ nyame fie bɛgyina sekan so sɛ ɔte aseɛ bra nefa kosua bra na yɛmfa mmɔfam ɛnka nkye woyɛ kɔmfoɔ na sɛ yɛ sumantuni mese sɛ wogye wɔ no antwo wamfiri abrabɔ a anya ho a mese wobɛkɔ nkyɛm akɔhuna mare nti ghanafoɔ kristofoɔ obi a wotie me biara a wote kristo no ase biara mese twe wo firi abrabɔbɔne hɔ akankra bi na kristo aba akankra bi na wobɛntane wiase wɔyi abotu ɔde bɔani ɛhefa no abɛgyina obi a wote kristo no ase bibisa sɛ sɛ yesu kristo ba a ɛhefa no wobɛgyina ɛwɔ te mo dwane have go na fam enti nyamesom mo ahota a ebinom awuo mu no monhwɛ yie na wiase ne gyea yɛfa mawura kristo so gyeme so amen kɔre wɔse anaa wareseyɛfoɔ ɔse abosonsom
anasa yɛrɛ awaresɛyɛfo awaresɛfo ɔwɔ yere na ɔsɛ twempena wɔ akyiri yee na di akɔnɔ koraa na ɛbɛ nipa mu seesei na ɔyere ne nyɛ ɔba na akofa nyɛ bia na ɔyere deɛ mu bɔ saa berɛ no nyinaa ne sɛ ɔmu ntimi nhyɛ ɔmo so honam no dɔɔso wɔ nipa biam nti wɔ sɛ ɛdɔɔso ma no ɛma no dɔɔso ma no ɛne wɔpɛ ɛsei dodoɔ no a kristo ni ba ɔno ankasɛ nim sɛ nipa asomasi wɔ yere na ɔtare ho spare tie ɔbaa biaa wotare bɛma ɔbɛma waware ho biaa wone ne twempere nyinaa wobɛkɔ gyam ane wonya nkwa yɛa na ɔmo si yɛbu atae ɛnyɛ atamu dabi yɛyi watae twɛ wofiri bɔne ho yes ne wokra nya nkwa no wei atamu na wopirikyi na wopirikyi no yɛaka nkwagye sɛm yɛba yɛtɔn koko dabi ɛnyɛ bidie de yɛtɔn wɔ ha yɛtɔn bidie dabi praise God amen sɛ wonya bɔne yɛ a wobɛkɔ gyam ɛsa twɛ wofiri bɔne ho adwene mu yɛ bɔne ɛsa abososom yɛ bɔne so nte aseɛ yesu obi wɔ mu a ɛma ne kra nya daa nkwa dabi yɛka kyɛ wɔ yɛbu atae dabi sɛdeɛ wɔdwen na nkyɛne yesu kristo ne ɔba ɛsa praise God amen kawo dwama sa ɛnyɛ akɔhwifoɔ brɛ wɔkyima me wɔ sɛ awaresɛyɛfoɔ awaresɛfoɔ awaresɛe bɛrima ɛne ɔbaa na teɛ ɔbaa nya ne bɔne biaa na bɛrima atumi anya kokoduro baabi a ɔyɛ adwuma bi ɔkɔ kwaa so na akɔfa mpena hɔ obi timi na obi twe mpena saa atumi fa mu nyinsɛ ɛwɔ na wɔsɛ nya kokoduro de akora no abrɛ ne yere sɛ hwɛ me ba no ma me kwasea ɔte asɔda mu o sofoɔ bɛhuru na ɔhɛ ne haa because tait a wɔtua ɛnyɛ tait ketewa ɔno nko tight bosome na akum ayi ɔsoro tiɛnie mese adom wɔde bɛgyeɛ no adom na yi ne ho adi awi nti sɛ wobɛ kristo som mu ne wontimi ntwe wo amfiri bɔne hɔ na yɛ ɔdwen sɛ wobɛtena mu saa na wɔsa kɔ heaven a ɛnyɛ yie ɛkwan no si ɔbaa bi nso the same time ne kuru atu kwae ɔde wɔ a na bɔnsɛm aba ne nkyɛe me kuru kɔ yɛakyɛ ataabe ɛnsɛ me kuru kura ɔma no ho mmɔden ɔde bɔɔ so akaskala 1 minute halleluya ne wɔda hɔ na ɔne na media no so na ɔtietie ayi akɔhwifoɔ ma ne nsɛm lọ́ọ̀lù nso kò pé bi ayé. ọ̀nà nkurom a na wọ́n mu a ẹ̀hú gya awosẹ̀ hó ano esisi wọ́n mu kaa so no. ẹ̀sà bẹ́ẹ̀ bá diẹ wọ́n bọ̀ ní bọ̀ diẹ ayé ẹ̀yí wọ́n náà tẹ̀lé nso àti ní tiri. ẹ̀dọ́ wo de ọ̀nà mu a bẹ́tìmẹ̀ gyina so a dọ̀hwere bẹ́ẹ̀ sẹ̀ deɛ wɔ hɔ oyere bɛbɔ aba so bẹ́ẹ̀ ma deɛ wɔ hɔ sọ ma oyere ni gyeɛ. woman ho sɛpɛ no sisi no wo so wɔsɛre a no wɔbɔ mmerane no bra ɛmfa nipa nkɔnkwagyem ɛmfa nipa nkɔnkwagyem wokura no ɛbrɛ wase ɛma nyɛ nam ɔhohom mu ɛti mo ɔmo ani gye saa nneɛma ho no ɛsɛs ahodoɔ no monsakra mɔdwen god spirit ɛntiri wo bi a wɔyɛ sɛs bi mu bebree saa o ɛsɛ nyame honhom ntimi mɛ nina meka kyɛw god spirit ntimi ma wo nkyɛ da ɛnokwasɛm it is all to kill some na pɛ kristo tumi deɛ ɛyɛ nyame adwuma na pɛ sɛ nkonkon dara to wɔ bi a te ɛma na so te so ɛna bɛboa wo te so ɛna bɛboa wo bɛma ho yɛ ɔda dodo te so woyɛ kraman da bia ɔbɛ sɛ ɔne ne yere da da bia every day wɔwɔ kraman da bia ɔbɛ sɛ ɔne ne kuru ahyia mu sɛ ne kuru to kɔ agorɔ sɛ ɔkɔyi nyame adwuma a wakyɛ mafeo wokɔ yɛkyɛ ɛne wɔgya me na menko a adwama mo nko a kɔnɔ bɔne yɛnhyɛ ne sɛ yi no ɛbɛwie aseɛ na ɔno nso fitani bi
Okura no ya boy. Firi wo so adwuma. Be wi ase no ne twembra. Wa hwe. Obi abeye mesi work bi wo machi no. Ohwa akwani sisi achi a. Said you see the shovel no. E wo bottle bu na. As a fat chippens no di gu barom. Etimi tam cement. Bako so na bako dan na beti so. No dey cobas kai. Akuba kobe 3 hours. Agwai obejira na so. No no ankasa de ho akohye abrantie. Ene Ghana from rantie so aba no so nu boni ni ntino. Ebinum sisi mu odin. Enu obefa no wa foul no. Ebe wi ase no ate aka no so. Twere wo firi no ho kra yi. Na no media no so ababa abanko ayi ememnum. Young girl a when you 16 years, memnum obi ane ne die. Video no me bi. Na wura be ho. 16 years girl. Ade na wo je wa asase. 16 years girl. Memnum omone ne de nyina so no mu video. Baby wi ase no akodo no. Se media no so nyina dodo na de ye doma. Kwasi asamo nko a. Kwasi asamo nko a. Eno mo fo ni banko nkwachim. Eno ebinu ana no mu do mu ba fo edi akire. Na no mu timi ntwa na. Obere no atwam. Ewiase pe wiase nyoma. That's so intia. Heaven, one mo bako eni baka kire. Yes sir. Me say olofo Tufi Abrabɔ bɔne ho. Now heaven kura kwai. Ansi. Ebinuma bratogu. Eva unto okwana sha auto no asori awu. Eva unto so. Emwa. Obi beto correction ejem da ache obekɔ. Yes sir. Because was up in your bar. Bobo Jay a. Obi bebo for the Christom. E de bonya kan yusia. So just say nanso ebacho bebre on side taniya. Yes sir. Ono ba yakase sia agro be busi sia oton ade a. Wade ba wore ncha. Amen. Come on. Ento osoro wo say. Ani aware sayefo. Aware sayefo. Obi timi di ni sika wo eju obi ayiri firi ni sem. Na mu ni sika nti. So just say obi timi ka say ena ye ka say woni ne tena ya no wo se wa ja no. Emma bebrebe asawade. Esa. Asem krofo wade. Di diskachi. Bema ebese o pa. Enye se ofiti ya na waje atum. Wati asiama no. Na wati asiama no. And again ni ba. Bema bi ebese ne person ni kodate ya. Na o jan ho na bema ne na beda. Wo ye cheap. Ofo. Wo ye serious. So just say, we are serious. And then a bema. I feel the wahuno. Now we need to know more. Our warrior council. Utimi jaho, Emma one in a da. Edwania may pay me a camera, better masato. Hallelujah. Amen. Sana goes away. Sana says, El Coso. Obeto Tadiashe. Nanso. Obahu adi adi. Onye. It's in Yamia Sam. I can tell him before you want to say, our silver to Momo for the on the Mupa Maria by every bus half on a time. Yes, sir. Well, boom, my time, woman could jump. The brother, Monsieur, so we are Abrabɔ bɔne ho, sister. So we are Abrabɔ bɔne ho. Now heaven go quiet and see. And your brother pay. Yes, sir. A blue break go to na jamani ya kra ebega homejo nyamsum pamuno itira no pai me no kasa nsemu. Yes sir. So the Kristo dia na ntise the Kristo asam kira ani ja wiase no mabra na atuba bi. Yes sir. And very bad go gwajim ebi jemeso amen ani akosufo. Yes sir. Se said the abe wuri ni pemu se no enya asem ketua yempie nkwaji ani na no chrono ma tiase se yema abraba ye bono ya fade our beauty life beauty no enya akoma mu a ahinta. Yes sir. Inner beauty no zanu ye say inner beauty. Yes sir. Kristo fo bebrebe beauty no omude aba hunamu ana hunamu dia no nso no ayete echi akono bone ni atwamammo ebre nipa sese
tuutumi hyia obi ɔbaa ɛni egu ni tiri so no green wɔm yellow wɔm purple violet brown ɛdi afra white kraka ho praise God amen ɛna egu ne to ase owia na ɔkɔpɛ ɛnamafo atwama ntaadeɛ no bi ɛsɛ fiti o sɛ hwan see me through no ahyɛ wasra mo ayɛ sɛ kɔ a obu a ohunu kora na ayɛ masew ɔwɔto kakra tare na ɛhyɛ no no ɛfete no so ɔte aseɛ ɛna ɛnsa ntrɛ no kotodwe na ne ho gyinagyina mu afei watɔtɔ ne mɔwerɛ so saa na ɔma no nyinaa twe wɔ mbɔne ba nipa nkyɛre ɛne ghanafoɔ no nipa bɛbrɛbɛ nam hɔ a ɔmanta nyɛ baifoɔ a ɔmo nso ɔmo ntu anadwo ɔmbɔne ɔmo nkɛsa ɛnvate wɔ mo sa ɔmo take control ɛwɔ ɔmo ne ɔmo abrabɔ so ɛne ɔmo nipadua so ɛti ne nso wowura nyame fie a wotere wɔ nsa a ɛmaa ne ɔmo ntigu so ɔyɛ ɔbaa na wohwɛm na wotia bi a fa nyamesuro nya nti wɔ kristoso mu na ma ɔkra nyankwa motɔ wiase kyiri nyame asam nhyɛnka ɔbaadeɛ di wɔse akɔhwibra akɔhwifoɔ na berɛ bɔ bɛbɔ ne wiase nyinaa deɛ ɔberɛ ne mogya ne gya yɛ nyinaa no akɔhwibra na ɔde bɛbɔ ɔmfa nyɛ ade papa biaa ɛne kɔsɛra nɔpa yi na waboaboa nnipadɔm ano na ɔmo yɛ exercise keep fit ho ahoa crab ɛyɛ paa ɛmo apɔmuden wokɔ wie ahefa no agɔ wie yɛ na ɔbaa na ne toɔ hwirihwiri no ɛtoɔ no nso no saa toɔ no nyina fake o yima ɛyɛ fake sɛ ɔmo wura ɔmo ho kinkire yi sɛ paa na kɔhwɛ sɛdeɛ body ne si te a ɔwura bɛ ho sɛdeɛ pumpuno gu so na atwontwom ɛtae na obi abɔ ho dam kusɛre no pɛi ɔnkwa sɔre amenkɔ dwa ne crab no bi because ɔhunu sɛ maa no wɔtoɔ ɛku a ɛwɔ nyame fie asɔre fie wonyane bi da men fellowship ɔmpɛ women fellowship ɔmpɛ Christ salvation hwahwan ɔmpɛ Bible scholars ɔmpɛ Holy Spirit, the children of Holy Spirit, and you see a quote, I was a room, I look at you, what take on the BIM. Evangelism team, and also unpack. What kind of force? Group, why, my bet group or join it. Odukwana de bia odukwa se ene de asa time na ko also no mo nyam from the two my day no I WhatsApp you know administrator no what the WhatsApp no hook up group no join it ho no o mu di pono site nyina gu ho do pe bia kohwe esa eno ne ni je ho na bia sem me ganjo se wuti akosubirim na bia sem de obe tí a sẹ́ mu yẹ ọ̀sẹ̀ yẹn ṣe yẹ ẹnna yàmú òbí ẹ̀yẹ dẹ̀ báyìí ẹ̀nà ẹ̀dá yẹ akọ̀ṣùfúà jẹ́mi sọ amẹ́ kọ́ ẹni mẹrẹmọ ọni mẹrẹmọ da ẹni mẹrẹmọ da ọba ẹ̀rẹ̀ kà bọ́ bẹ́ẹ̀ sùn ẹ̀mẹrẹmọ ẹ̀dá ẹnu ẹ̀ ti sẹ́yìn. ɛna sɔfo timi nya kokoduo ɛtimi ɛfa baaburo na ɔma saafoɔ no aba nyame fie na ɔma bɛhyira so ɔno sɔfo no koro yɛ bi wokɔ Croatia ma mu a ɔmagye atom America ɔmagye atom Belgium ɔmagye atom hefa bio Germany countries bɛbrɛ a ɔmoyɛ advanced countries no ɔmagyegye atom ayɛ sɔfo a yɛwɔ adwene sɛ wonkyira so sɛ bɛrima tumi ware bɛrima ɔbaa tumi ware ɔbaa ɛti obi ti nyame fie a nona mekɛsɛ no ho wɔsae ɛwɔ ɔyɛ ɔbaa ɛnso ɔsae lesbian ɔhabi nkwan ɛbɛsi ɔte nyame fie ɔsae lesbian ɔte nyame fie ɔsae yɛ masturbation wɔyɛ gay
so tinyame fie aso okwa sore ono kwa na sa bo drums wani ma yase bo ne ncha me say twofri Abrabɔ bone ho yes sir now heaven ko ekwa Ansi babia wo kwan no esiaku du bia no sa wachi ntandam yes sir ndaba ha Yesu Kristo tira kwai ani mama nkunku matina mu ani nitimi jai Abrabɔ bone chiridie so wo ban Kristo no da so te Abrabɔ bone mu a on sekira abi oda so oni amada dai mu oda so oni amada dai yes sir isago ba dai amen to so bra ani awufo ani ni on fa nsa nya adwuma akopa beto no ze ya almost $1 ba fam ani ya tini ma so ani Abrabɔ fo bi no mo nsakra ma dwe ani wo mo ton e ma no kura particular o de ba so Abrabɔ fo bi no mo nsakra ma dwe ya tubu ya toro ayi petrol mu a mo mpani fo no omo esoro ho no ani omo fa price ne kura ma na Muhammad mo patutum no matutum ebo a mo pe no match ya tisu se kinkire na mo nteso ana ibo achi bidi mo nteso omo na so tete so de just go to kijitia to ayi ya ka sa adankwa me kijitia ni adankwa me ya be fa ka be fo o kromo lodu jansi meti fo no omo de control drivers ne minim mienti abasa meti fo ne control drivers jansi okwa dankwa no jansi odu ha pacho yedu jansi bose ya hana jansi yesi no oto so akaka be me du jansi no mela boshay di omudu jansi na pacho yedu jansi ntino ye to so na waje jansi sika fenu apai he fabio mela hono na won so so waje hu sika mela to akoko space eno nso no waje hu sika asuofia ngetia eno kura ngetia asuofia from akoko space to asuofia na no so waje hu sika wo ko be para manfru ushima manfru utimi pa ushima manfru san na ko asuofia na kura ba ngetia no kura won fan so ofiu kura asuofia wo munyira kwa sore esa asofo nyina aka ho wa asofo bi o mutwika dwuma mu dia no asofo no na to ka no ma asore ba no ana won na co terms esa eze dia wo so no ntimusumu ba hunyi esa nyenye sigandendem munyina makojim because I can call no ba anya de wo for to asi ekwan so go wo mu muti san nyina no e ya kro no ni bia ani unyina makojim mo na mo bo abaye no so bo ebinom omu abam obo mo so bo ana mo yo mani sika na wo to ka no a wo de ka ye adwo no hwesu ba wo uko the form so the same day ana ekoso the same day ana ekoso so just say asali mo we nyina no onyame te so a no hodi no huru sa boni adori nipa akomam wo so ye no be se nipa na ya na ya hoye nyagopo sere ito bia wo pa nyagopo ncha ko bia misira wo bamadu se Abrabɔ dada anya papa no obetu ho firi ho ebi se Kristo de wabia ni ntaba mu wa ka no so obeju obi akona hinyem nanso boni nti dodo na nkasa be twa mudi afiri enkwa nwumani jeme so amen ko wo se ene nsabofo egwada zi edika chechem kakra ensambro yai ene wenyankopon na asem ne entua eyi ensanwe so we kristoni a mekani dwa mekani prenye premfa we kristoni a twu firi nsaden we ho onyankopon no obo ni padua no onim se ni padua no alcohol ebemu a eye a doctors eni nipa bi na ye nhwehwemu no muhuru yo se ni padua akura no alcohol bemu a eboa ana se alcohol oyiwe ni paduam so odi ase eno no onyankopon nyansam no odi awuruwura enuane a yediem ani ebrodua ne mo no
aduane bi a yedie bia no alcohol ewom fermente so just here enti nwadun sa wo agasa wo batra se aya nhihye fufuro bi na wa kreti saade na anom ade agu ni paduam de bi ka use uni padua afei hongongon so o pamna firi uni paduam so just say afei what no wo akoya ade a abro so a atwe bone de abraw enti mu a mutiti ki sofia mo ya no fachi no akote kota ne toto no mo sagra mo adwe budidi selam pase budidi kakra obako no obu ne gutuam akopa kasapra kotoa ni bi atogum obu okra bot wa die yi na gum tuura ura ne bisa bot ni siwo twebia abako ne ni so ne ta ka hwetira na ka mi bia wonte ase aso ti aso de ene wo kwa asori fo bi mo mu so mu de mu nchiri nsa wutimewe anya to wan kasa bia petasi bia ba ana ni nyankopam bodie enko we nsansai wode bu sa nyoma we hu nkonta nyame bodie enko we nsansai awo mantrase awo pa ha bia ko oboa eyeye riso wo sikabi na ni ba bia dwuma pa dwuma me pa dwuma bia oya wo go nyankopam bufuo me kanu go nsam de chinya me ma no pai me se twofri adobobole ho na o have go kwai ayede ansi ebinu sabro abrabɔ wo mu a atwini ngwase ade ba baba dabi kiso ni bama tumi we nsasa no abro obekore na sia yie no oyi ni bema to ne nsam no de kire na sese ase wo hunu sai die sa probably prayer ho ade a wutime enom anu akodidi o ferifo bi atam bi okoro nipa no na mu oduane di baba dabi sie di akire dabi the kind of formula ntia masi so dudu no tu sawe Henneken ya wakisi bu obabi e ko fa na no Henneken wo se wan e ye nsaka kraka bi kwabrane ato kakraka ni nyina no ato no ode abesini kem na otwa Jack Daniels mono sa wo be kristo mu a red one ne red lebu one na wo mu didi bi atoto so ene ya akonya Christian level obabesia onyem onozo beko no asoma ne junior koba ho ne kwaje bodi mpose unkonko yebi Ishanga obadi di amen iba twaso ba was any brefo ani librefo obi ene ni brebrade so wo se subanum na wo sabrabo we mu a wankasa u siw heaven ko de bay ekwai emwa ene brebre nti obitim kokum obi ene brebre nti obi timi agi obi japade firi ni nsam ene brebre nti obitim twangodo botu obi so obi ni brade bia befo obi ni brade bia babonsa le tie ho baba ntimu so jase so show me na wutiam ya hwe ye ne wa mu oni amru obi bribi our 10 commandments him appointment ni show baby sa obi yere o shakawa ye wo banye ba we de minya no na ne wuro fi se obi e wo fi oni akobri obi die on bone ba tire mu no ye ka nie ka we de kwam bia so ese minya bidam eden na asma sipa na nya ka we atena mu o se misumi e o se kwam bia so misumi to bitina je tire 10 million o so udwetire entimi nto bicycle bi isa na dia ene ma memfa kwa we so be wi ase ne okobu obi afa so we sofo no da kwanchire gu akoma mu obi no wa jiska twitwiri die no da koto ka no dem ubekwajem ti asemni eti wase eni brefo yes ene ntokwa pefo won mo pa ntokwa esa tienie wo kana obetwa wama won mo pa ntokwa yoru bebu okwa wan kasa wo honma na wonu ankasa de ntokwa ne
dodo na ba bi o motete entokwa opra boy wampra boy otwa adwaya boy wantwa adwaya boy ehumone ne titi safo Ethiopia open tokwa bia no sakra wadwen se wanti man sakra na akoko ban asam gagra bi no fa no wake up na buafu na obato nsa hweye ya sa wan kasa wutwa kwanu a ya bato se faso ne nya okra nkwaje no wan kasa wusi no wusi wodie yes jeme so amen ko wo se aname mfo nya Onyankopɔn ahenie no anasa mfo nya ne ba Onyankopɔn ahenie no hallelujah amen sababro kasa nsem wo nyina ya buate dabi ampa so no so boss abra no obekogem wo se omunya Onyankopɔn ahenie na wanya Onyankopɔn ahenie ahifa na benya ukogem enye gem yes sir ya bonsam gem ene wo heaven wo ho it is one ko heaven obekogem nti Abrabɔ bɔne a obi ba edini ko gem no ebi na mebobɔ so ade kire no me se Abrabɔ bɔne a ebinum wo mu no hwahuye na wankwankwa ebi yes I have a kwakwa ebesi jeme so amen Galatians chapter 5 verse 17 yan hwe nsem bi Paul sa kan nsem bi ho yan mo so tatatatataw edu village international kuma so Sokoba Wood village Bora junction na no pay oti enkai achekura sister tani abon eti yima to aso bra na yemfa enko enim ukwera bia yehia bom pae efiere bia watchra de memenda ene ya sore eti wo hwe kira kwaya o ko Facebook YouTube a number no the screen ase o TikTok o hweme number no wo profile o open komo twitwi bia person ni edi nkomo a me ba cha o fa number no a obetime ene akasa na bibia kama yima to aso bra na yenko enim Paul mo chekoma Galatifo chapter 5 verse number 19 verse number 19 was say the efura ni pesumu ba ya no mo say ai sembi hono mo Paul chiro ma Galatifo in the Galatians 5:19 or the ma tetifo no Galatifo no na Ghana for mo babro dabi Ghana for babro way America for babro ni babro babro ni the free Israel fugu enti o mabra bana futu e de ma o mna no abi no se yenso ye de dom no de baba gi ai enti nyema we no ye nipa no de ye ntimi neso so de azie ye ntimi neso enti no Kristo no an no de adom na no de behu ye mbo ode mo atwe na da ma watwe na da na se Peter eba ye no obo ne bra se wiasini a obeka kire me odi no so se Kristo akoa Peter Pan wonchi Firi ase anu Abrabɔ anya ho ani odi no ma Kristo edinjima ya wodi Yesu Kristo die mu manya misuro amra mu ebinyam so fo mu fa ya hwi sanko ba de ni amen to so bra wasi ni efura ni pesumu ba de firi woni pesumu ba no na mu ma da di pefu Abrabɔ ebinum aba esa o yasa Abrabɔ wo so bi wo mu a the heaven kwai wasi kenche mafu jeme so amen it is so person do ho na utimi be Kristo na ne ho mo utimi direct here nima ye bubu bosu no twu free ho amen isago ba de da amen ko wasi na huna ni ma da di pefe hunam nyuma no eda di pefe eni adwamammo hunam nyuma eda di pefe hunam ni mo gentimi Nyankopɔn aheni esa enti hunam Abrabɔ eni nyame asem di asie no epie direct esa eso nkata dabi dedi ka ere bai adwamammo eso asa boso bi ba ku na adwama ni di ka we so sa ka se ana mo de mu preach a asa adwaman na adwaman ayarbaba dabi o se di obo adwama no wode ye e de se ono ani padua wode hwede adwamammo ahwa wa yewo wode wa just imagine hwede adwamammo ahwa wa ayewo ukonya yesam no na enya so no wanya to ha bia ba na wo fesie na so wo ya ba yes hwede adwamammo ahwa wa yewo ana mo preacher ana de bi adwamammo enya adwamammo kwa na ebone eka ho bia no kra ni mu here si e preach yi
adwuma nko na yabɔ so dabi yɛnka nsɛm bebree nka takwapɛ sakra wɔntwɛn ɛne ne bere nyina yabɔ so sɔgya sɛ sɛ ɔyɛ ne wontumi nhyɛ ho so a ware baabro na mmea kwan sɛ yɛnware ɛsa roman fada na ɔno nso so akɔnɔ bɛtena ne mu roman fada die ɛnyɛ nhyɛ o ɛnyɛ nhyɛ mo anama kreti ama mo hɔ ɛsa nyame asɛm sɛ woware a wonyɛ bɔne dabi wo te Ghana ha ɛte abrɛkyi mɛmba bi awiase aduai ɛne deɛ mayi ɔmo hui wɔ sɛ matua me hɔ memfa baa memfo ɔbaa dabi praise God amen ɛnso bɛkɔ ne dɛ pono nko a wɔhwɛ ɔhɛmanim yɛasɛm paa pono ne wɔhwɛ roman fada ɔho tablet ɛda hɔ ɛno nkoa wo tablet so ɔno ɛfie no wɔma rɛnte fie no wɔmasi fie no de ama no watim ana wɔakɔnɛte wifi no biribia wom enti ne tablet no ɔwɔ ɛyi saa tablet no bi wɔ hɔ a akɔnɛte ana ɔde ama ne flat screen no ɔda nketewa bi wɔ hɔ ɔno nkoa ne kom ɔyɛ abɛka sɛ roman fada kɔwura wɔ a ɔkɔsrɛ ɔkɔbɔ mpae ɛpono na ɔhwɛ bia ne giant screen na ɔhwɛ ne saa na roman fada na ɔtwetwe ne bɛɛma ɛsuma so nnwuma bɔne kuma se ha yɛ roman fada bia na wɔtumi ne wɔbaa ɛba Vienna city ɛbɛgye wɔni anadwo dasiom na wɔworɔ kankisi nneɛma no gu hɔ na wahyɛ kyɛ ɔbaa bi ba abɔnten bɛka ne nyinaa wɔ so biribi nti ɔmmɔ roman fada ne din na wɔyɛ obi hyɛw dabi roman obi timi no masa mese bɔne ɛnya de papa ɛde sɛ wɔbɛtiri kristo fie na wodi bɔne nti a sisa ɛne agyae koro yase amen ne kristo woro sa wɔnka ma ho meyɛ serious papapapapapapa ɛfiri sɛ asomfoɔ no bebree no ntimi nka nokora nsɛm fa nkyerɛ nipa nti dodoɔ na mepiriko twuma nti asɛm no ye wɔse deɛ bae adwamammɔ wɔse meyɛ ma obi naadaayɛ adwamammɔ abɛgye a wɔse soa wote nyame fie mebisa sɛ nti woyɛ holy ɛno ne asɛm no ababa wɔ wotie bi a wote nyame no ase woyɛ holy ɛno ne asɛm no agye a wosɔre na wowɔ yere ɛti sɛ womfiri wo yere kyi anaa womfiri wo kuro kyi anaa dwamammɔfoɔ na mesɛm no bɔ ɛkɔkɔ sa yɛnhyia ho yie so ɔte aseɛ deɛ ne nkae ayɛ dwamammɔ ne sika nti ɛba no so wɔfa wɔ mu ani safoɔ no nyinaa wɔ nyame fie a ɔmo pɛ heavy akorɔ ɛnyɛ yie yɛsɛ ɔsesa nsa gyaropa yi yɛtu nyame mafo deɛ bɛyɛ no daakye yɛbɛnya asomdwie ɛne da nkwa me yɛkra nti ɛna mepakyɛw yɛti wɔ no ma yɛ ne wo kasa nhyɛnka ɔba deɛ den toa so berɛ yima ɛntoa soro wɔ se ɛne afi ɛfia no yɔ abrabɔ a wowɔ mu a ɛsiw heaven kwa na mebobɔ so no ɛfi ade yɔ ɔtwetwe ne bɛɛma ɔgoro bayigorɔ ɔsɔte asɛ ɔgoro bayigorɔ ɔyɛ masturbation aberanteɛ ne ababaawa ɛkɔ date no ayimɔmɔ kɔ no awareɛ ne maa so so ɔbaa timi wurɔ no ho nyinaa na wasɔ kamera si n'anim yana birim ho asire o asɔ kamera yima asɔ kamera si n'anim na ayɛ sei na ɔkyea na no sei na ɔda no to ne nyinaa ɔda naked o na ne ho nyinaa da so na wɔ video na ɔde asɛnde bɛɛma a wapropose sɛ ɔbɛwa no asɛnde de akyerɛ bɛɛma n'ani da fam ɔbɛware o ala wo sɛmi sɛ ɔmo nyinaa nso kɔ asɔre awɔsɔre baako mu bɛɛma no nim sɛ woyɛ ɔsa bɛɛma no nim sɛ asɔre wɔ no woto dwom na wabɔ naked ɛde akyerɛ bɛɛma no wei when God spirit ɛbɛ obi mu a abrabɔ a wobɔ ni
Kristo home and na sabiti asa ya me demonstrate your life e wo Kristo sumu dabi obana kaza kura timi na obana kaza timi so e pesa be man ane prince bomadenia ye yankan hwe mame mesra na onyama nyefi hallelujah imabo adwema de ye no so onyama nyefi mame simawe na me pesa ka me be still be ane ese fridge mawo oboa oboa da ne kura na ya abla udidi na wo sho oboa na unidi ya sobo wo sho oboa na unidi ana mani papa tama basa no so ya baba abrantia na ni baba obi hisa wade a e ma musio ama oba na ma fie so be so niama wo sa wo twetwe to mama hu musio aba fie esa o me bada ane wise wiese wie bramu ne yaworo it satan na niam bresa ade biara ayem kwaso niama woni bedi eche ba na kenya nkwagia no oba mu wode se oba ma nipa afom esa yene nyame ntamatwe ni Kristo ntamatwe esa tiye ma samatu di se twofri Abrabɔ bone ho so just say now have a Korɔ kwai Ansi sa wo jifri bone mu ebra Kristo nchai why can so abajo was so shabla through the power of Jesus Christ esa Nshanko abadedi amen tosobra was any abosonsomfo kwa adutuo watai akayo adutuo ane abosonsom yedi ka chemti na ma me adwompo no adutuo enne wo biti Kristo fie obi tie bloko won kwasore dabi kunuma me ane odi ni picture dam esa obetimi ya pick pictures sia no ko baby so called Christian Christian brother esa Christian sister bejini krusisi adentin ye di position na ma no ni amfa mame na ya amfa mame obetra akonwa no so mmahwe ane bo ko sofo eda wi na o se kama ne yedema me ne amfa mame timentwa ma ne da na akobabi ane sofo no akobun kutodwe ewo yi busumani no akogie duro tumi a wo penti koje duro no de bekum ono ankasa na e kan sai Kristo mu twani no bekum ato atwere yese so oba ne dam no oba ne dam obi kotimi koje duro o se sa media minko no dabi ne mo ma waketi anu wakoya dia na ni begu ase na agitumi na firinsa na dia mama bra wo bekojem ane wo bekojem ono so kura so ntimi nye ano ne ade ya na ebufu sem no adwo wo betimi anka mama ya sha wo tire ta wo ma asaf juma wo ma untimi mpabo wonum kasa so nya wonum se die sitete akra na do betimi ya de amanwa we abufu won dabi nti birimu a mo mindset a mo ni Kristo aduma aya honam no mesra mo sekra ma atwen so jase na ma watwen mra hohum aduma Kristo de sha titifo no ba o mu de etinya nkwaje no ma watwen no akoma mra so ne yiri na o kenya be papa te o Kristo ishako obadi amen to so bra ento so no sen ene otai ane otai sesia ya onya hwene ya de watotankuro esa nyame adwuma kura yeye nyame adwuma yeye emu otai bebre otai ono wontime nyo obi ya so ana ne buofu ne kapra nam so to ana ne buofu otai hunu bare nya no na ebebu obi aba dabi jeme so amen yes Kristo so otai mo amuru se sa no de ya me yes esa otai it will be a wotan will be someone sakra unyankwa okra nkwa jebede esa we say one more ekwo Nyankopon chai no omu nyina wo do amen jeme so amen amen je wonu wo do na wotan ni ya no
nyame sam tirimu seni de woni wodo no otani nyaro hoguguru tirimu seni de woni wodo no otani nyaro ebe dai anu ta dampa nyame ma ne do from mo mi no do ye ho odo firi nyago bo nshanka oba de di amen wotanya de pa dabi Satan atan yasiani Satan asodi tin nyago pasam tumi nsuye ana niobra me pacho me obese kokoye no nyago podo ntwi ne ho efiri ya nche no ye hwe ne yankoka bi ahwe kaka bi na wiase asai nshanka oba de di amen taso bra bra na so akayo kwa ahoya abufuo apere ani ha media mempere uko nkurase a ubako no mo ko ehia ho me na ne do ha wo besisi wo hia ade ba chi no tuogu no so ko sisi ne die hallelujah amen baki so sunwa the same day asore no ye biebi baby a wo bete wo die no ebeye die no enti ya mpere apere se se bo weki so sunu na ka eyi kuro baako so jase kuro baako se asore no ebia asore so jase ana yete asore makoma ko miensa ewo kuro ma na nka sade kuro no so baako ntimi so ba jidi asore mu a kuro bu no tin se kuro no nka ensore no so da ketimi si bia ba sa miensa ete miensa wo hokora nkeye azu bohu musio dia wodi ka ate awokura no ko fa so yinyi adwuma ne baba enye asali nkontompo ne kuro no ani akwanchira enye ki so asam so ane o ye no bu krofo fa so jobi ni ye akwankwaya pa obesama die we sinkonya ya makwai dabi esuku wuro mo ne ada churches ni mu a kru ba ko omutimi si so down be se de ho enai ba bi obi apani okọ apere abi we kisosumu sabra bono aya abrabɔ me ba jo so obi wo mu a ama me ba jo ne kra nkwaje enwe parabi ndi ayen heye awa apere ho we ya media we so me esu ya media no mo twe ho manzo enye kristo mu ade abi ishango ba de amen ka kunsun ka empapamu ni tai nsabro eni agobone eni dia tete saa ebrenti na mebubo so mtentem no dia tete saa agobone ya bobo so obemia osisi a abdaltie obemia so memu basa fonso komo bone ni odi na odi fonso komo bone no ebere na tumi be na ohwese mera wonjai wonum kasa bia ya nsemu a enye ade a etwe Holy Spirit ebe ne banjai osis komo bone kunsun ni tai akayo ene nyoma tete saa nze let's say wa moboso awio eno nja say esima Bible na boboso ha no dia ka bia no 120 no utumi yo no sana no Paul say ka chesa ye oni we nyina ho kwai asunye ni nyina na ye jemeso amen eti enuma tete saa Holy Spirit abatira mu a enye eno na me pacho e kire say ade we kura say enye John free ho bay guro yetede zane ka ho zo jaze konkonsa die bema obro ne yire ana bema obro ba yetede zane ka ho konkonsa die e ka ho ma bet loto twa e ka ho libudidi bema wadi ne dan e ma no yanko bema ama hu ko ba shawo o ne dem e ka ho esa onu ni misere yonku o yire na okeka no obi ane oba ono nsoso ahanuo anu o kire de tumi se egu mankrofo o ka ho kura udiri kese ye pa
was ɛne deɛ ɛtete saa asɔre sika na ɔne nipa bi ayɛ kwa na ɔmu nso di deɛ ɛtete saa yima asɛm bɛna bio akoma mu adwembɔne ɛka no nko na nka nanim agu ase ɛka no nko na nka yɛapam no deɛ tete saa ɛka ho ma mentete no a na mehɛ da mfrɛ no mefrɛ na merekɔdo no na mefa nkɔbɔ no charge deɛ tete saa sɛ waka sei yɛwɔ safoɔ no bi wɔ hɔ deɛ tete saa ɛka ho wokɔgyem yɛ sɛ ɔsesa praise God amen wakɔntɔ nneɛma firi obi hɔ sika no wasesa mo na boro so ɔsɛ ɔde kɔma no wakada so deɛ tete saa ɛka ho bi watena nkaa mu ɔkɔgede tia mɛtini wura fii wanye lɔle frɛ odi bra ɛti wonsie firi kaa mu a nti wontua lɔre fie ɛyɛ ma wo obi wɔ so ɔbaare 5 cedi wɔ so baa 10 cedi ne wagye deɛ tete saa dɛ ɛka ho bi tiɛnie nti adeɛ bia no adeɛ bia ɛntini bia no ɛfiri bɔne mu ɛti medeɛ anɔpa yi message a mere ba no metudi sɛ twom firi bɔne ho abrabɔ bɔne ho na ɔhɛve kɔkwan ansi gyeme so amen ɔne nakora yɛ adwuma woso mesu a ɔntua ne ka deɛ tete saa no ɛka ho tiɛnie enti na no nyame asɛm bɛtu yɛfo ɛwɔ asɛm bi Colossians chapter 3 verse number 8 ɛbɛda wie True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction ɛna ne anɔpɛ motienka evangelist David owusu ojawrani ukara we ne ukara bia ne yɛhyia ɛyɛ mpaabɔ Kristo yɛ adoma ɛbrada edi anim yɛ brada wɔn mo pɛ awo wɔn a wɔn pɛ akɔntuo wɔn a yare da wɔn mo so wɔn mo spiritual marriage yɛde mu nyinaa ɛyɛ mpaabɔ odifoɔ sɔfoɔ sɛbɛka ne Jacob Bache ɔna yɛ branch pastor ɔna ɛdi dwumadie no nyinaa nim ɔbɔbɔ asafo no nyinaa no ɛdɔmɔ yɛ mpaabɔ Kumasi Sokoba Wood Village ɛbrada bɛyɛ a ɛti baabi a wohwɛ me firi biara no mepakyɛw wobɛtumi ɛde wo ho bɛwura mpaabɔ no wopɛ mu nkyerɛ mu biara wokɔ me ba yi hɔ a TikTok no number no da hɔ ne yɛkasa ne yɛakyerɛ wo baabi a bɛfa ka sikatuo bia no bra ne yɛfa nyɛ mpaabɔ no nyame ɛnyi mfiri wo haw mu saa so na Facebook ɛne YouTube no so number no da hɔ na wafrɛ na bibia ɛyɛ kama yima mama quotation kenkan deɛ mpɔ na berɛkɔ ne nya kwan Kolosifo ɛti miɛnsa mu a wɔtwere ɔtɔ sɛ wɔsi esu foforɔ ɛti fi asɛm no esu foforɔ sɛ wobɛ Kristo mu a ɛsɛ sɛ esu foforɔ bi ɛba mu ɛsa yɛntie kwa wɔsɛ na afei mu deɛ enti afei ɔrɔfo a ne no pɛi yɛne wo hyia ɛnase yɛne wɔ hyia deɛ monyi abufuo deɛ ka yɛnye abufuo kokobɔne deɛ tɔ so mmienu kokobɔne bɔne pɛ abususɛm ɔso ɛhobɔne na tiw mu wotimi nka nkyɛm sɛ God spirit tɔnso na woka no ɛnyɛ nyame tɔnso dabi ɛnyɛ papa ɔsɛ ohwɛ ne yie praise God amen wɔsɛ ɛne abususɛm ti asɛm no ye ɛne abususɛm ɛnsɛm a ɛmfa nkwagyeɛ ma bɛka nsɛm a ho hia sesia gyeme so amen kɔ neɛmpɔn wɔse ɛne aniwusɛm ɛnyina mfiri mɔ no mu ngu yɛnto saa ɛsu wɔ nyinaa nto mu na munni di atorɔ nkyerɛkyerɛ mo ho na yɛnhwɛ yie ɛne yɛne di atorɔ ankyerɛ yɛho na monyi nipa dada ne yɛ ɔne ngu yɛne di atorɔ ankyerɛ yɛho na yɛmɔmɔ ne nhyɛ yɛbɛyi hwan nipa dada ne yɛ nyinaa ngu nipa dada no yɛnyi wɔne ne yɛ ɔne nyinaa nyɛ deɛ bɛyɛ ngu ɛka nipa dada ɔne Satan Satan nnwuma ahyɛ sɛ atade no Satan nnwuma ahyɛ yɛ te sɛ atadeɛ ɔrɔfoɔ mese abrabɔbɔne ɛsi nnipa heaven korɔ kwae ɛti abrabɔ bia ɛnyɛ bia wotimi biara no mepakyɛw
ɛno no pai twe wo firi ho amen na sɛ wotumi twe wo firi ho a Holy Spirit ba betra mu be take control of your everything na wotumi sotere ne aba na ukra enkwagye nso ayɛ simple e de amaw inshanka obade di kaga kra bi ne mpɔ entoa so no na mo nhyɛ nipa foforo a wɔyɛ no foforo kɔ ne mu di a ɔbɔ no ne suban so no mu na yɛnhyɛ nipa foforo a wɔyɛ no foforo kɔ ne mu die mu wɔyɛ no foforo kɔ nimtia kunkuru mu ɛne de ɔbɔ ho no suban so no wɔne de ɔbɔ no suban so a ɔne Yesu Kristo ɛsa ne ho asɛm na Paul ɛka ɛre sɛ yɛfiri wiase ne adwane ba Kristo mu a asɛm a mede gya no sɛ ma Yesu Kristo mɛtira mu ɛsa hyɛ Yesu Kristo sɛ ataadeɛ sɛ ɔgya sɛ fa no sɛ sumia na ɛda so fa no sɛ ɔmu adeɛ nyinaa ɔkɔ a ma ne nkɔgya wo ɔba mu a ma ne wo nante adeɛ nyinaa mu aregyate Christ ɛma Holy Spirit nso mfiri wo nkyɛe deɛ boro yɛre so no ɛfiri bɔne ɛti ma asɛm rebede si a ɛberɛ no kɔ Kristo yɛ adom a bi a wɔkyena anaasɛ anwummerɛ no kwan ba mu a yɛba bɛtoa so awurade nhyɛ wo sɛ wotie nyame asɛm ɛyɛ evangelist ogyaro anie Salvation Hour adwumadie ɛna gu so a wotie no womfolo me a bɛtumi afolo me wohwɛ yɛkyerɛ kwa yɛwɔ Kumase Sɔkoba Wood Village bala gyanhyɛn Two Free Church International Bishop Penny ɛde odifoɔ sɔfoɔ Jacob Bɛkye baabi a wɔbi awurade nhyɛ ukwara wei ne ukwara biara ne yɛhyia bɔ mpae ɛwɔ ha afiara bi a watch night memeda na ɛyɛ asɔre woni asɔre bi akɔ a mekamfo nokware gyidi asɔre ɛde ama wo asɔre papa a wobɛtumi de wo ho ato so a wokra nkwagyeɛ ɛbɛyɛ simple ɛde ama wo ɛyɛ Two Free Church International hwehwɛ bi akyira kwae na baabi ɛbɛn wo no kɔ na ne wɔn kɔ yɛ asɔre na afei wobɛtumi nso aba yɛ ha yɛbɛboɔ su na yɛne wayɛ asɔre na bibia ayɛ kama wopɛ sɛ ɔne yɛtwetwe nkɔmmɔ a wokɔ ba yɛ hɔ a yɛ namba no ɛda hɔ na wafrɛ na bibia ayɛ kama yima odifoɔ bɔmpae na yɛmfa dwumadie no mmra na wie yɛda wɔ so kunkun ne nokwafoɔ ɛne wawurade so na mo pɛ ne wotumi so yɛhyɛ aseɛ de wodi hyɛ aseɛ wadom aboafoɔ kasafoɔ mu akasa wama so ne akoma biara nso atumi atie asɛm no a ne ɛsɛ nyinaa sɛ bɛhu yɛmmɔbɔ kaa yɛi ma asɛm a yɛtie ntimi fa asɛm no ntoa no mmɔbra na opio ɔhene a ɛtɔ so mmienu a yɛn nyinaa yɛnya kontapa bi aboa hyɛ Awurade wei na yɛsrɛ ɛwɔ dɔba Yesu a mesi yɛdeɛ no mu nti amen amen